Yesu asena na pese na madom so no nanso de ache. Se moja dia frusa na takrama dabodwemu a. Yasma ka nyina ne se asedan kanedi. Baby a wote. Fa Bible na yensusu asembi wo kakra. Na menimini yese. Se rade ho ka ya wo de a. Eba ma asema yensusu ho yi. Ewipe. Amen. Ijo na gopo maburo wuru su tufo. Se nipa bi a wa krado a open kwaje no. Momodin. Ne nyina ye mom ne mpagya Yesu Kristo din. Amen. Amen shao. Anopa nso eso Yesu Kristo ni. Sha ya dwendwene na asem ho. Na enano me ametimu say yes wo nam no. I tibele. Ma breo. Enso etwa se. Me betena. Ma di ti wo. Nti we obadwem man nsem awrade be fa me so de ama wo no. So na fa bobra na onso wanya nkwaje. Amen. Jeremiah chapter 6. Jeremiah chapter 6. Osi atemu ebeba no topic no. Atemu a ebeba no. Na eno be din komo Jeremiah chapter 6. E be din komo ade abesi 16. Na menimini yese yenwie no na waye nhira. Ade ba ko pe na menim. Ene se so be ye nipa Kristo na se wan preso be pe nyame asem no adi so a. Wan wiye no. Abi wiye na ade ba ko menim se obeka me hu yanka. Na e too late. Misra wada. Obi ka ti o se heaven ni wa o da down boa. Obi ka ti o se Yesu on sa ma bi wa o da down. Obi ka ti o se Jesus onye nyame ana onye nyankopon ba o da down. Ti asem ni ye. Obi ka ti o se nkwaje ni Yesu mu a o deceive. Tro da down. Mama nka sam no kure. Asema ya no kure emfa nkyerɛw. Jesus nkwaje woni mu na amapai Erade na Jeremiah so kafatra Benjamin na nasefo Benjamin Jerusalem na me pesa jo chasia kan be 6 mame Jeremiah chapter 6 verse 1 atemu no beba o se Benjamin ma what you say o se atemu no ebeba na or refer Benjamin asefo any Judah asefo. Because Benjamin asifo ni Judah asifo na nati Jerusalem. Jerusalem city ni be Benjamin any Judah for. Etna here. Enti o ka se mi o se say. O se Benjamin ma. Mommo mu ho adwa infiri Jerusalem. Mommo mu ho adwa. Ye ka se bon ho adwa. It means kura wo ho. What do you say? Kura wo ho. Bon ho adwa infiri Jerusalem. Na mo nsene tutrubento tekwa. Monsiane tutrubento awa tikwa. Na monsi franka Bethlehem. Monsi franka yo mabi. O mabi ko baby ane franka ne di hu o makro. What you say? Enti franka anya franka keke. Yes. Jemeso amen. Franka yo man anyo hene ayo man. Enti wasi monsi franka awa tikwa. Wasi monsi tutrubento tekwa na monsi franka awa Bethlehem. Na monsi Franka or Bethlehem. Me the kasem bi na atle muntini makofa sem we. Okay. Me kasem bi na ye hintasem. Na yero so pass it come to pass. Amen. It was a Ghana phone nyina me ani da ho. Amen. Na ade ba ko me nyimi ni se. A de makokobofo so be kansem emu do. Na de mo tiefo so be tie nsem ayam hihie wo mu. Okay. Obi apede be ma no ho asepa no. Na na ni je wie peye. Obi ampede ye mbe so no. Sasa mo ya mekan Ghana fo ntie ni ye we kan wa maka ni mprenu ye to aba wie ye o sa Ghana fo hwe ye e bi sa sroche kase frepo ye e boboba na be sa se fretifi na jabe gu ana afo ade ba ko Ghana fo nche ni so sam from emu den a wo somo enso ana boboba nti oni da hofo ma na ni na ho. Amen. Into a country Benjamin for say. Na adiboni bini was say adiboni bini was say from. Ofenia or Donne Hono. Ofenia or Donne Zion Baba me chanatrin. Zion Baba ye be chanatrin. And more funny or more queen abe man. You a Fafua or Donne. Zion Baba will be chanatrin. It's talking about the nation of Israel.
What you say? Awurade kasem bi awa atra Benjamin se Zion baba woni Judah oba betwa na twene efiri se obu no wosa ne ho ofe what you say ento watra na ho ofem wa yentam ne fiem adwamamo adore no osoma bosom koto sori abosom ne wi efiri nyame ya wo yi na ganu firi Misrim adom bedru Kena enti Awurade so ba mana ho ofa ya kwa no atwa na to akene moarefo ne wo mu akuo beba no moarefo ani wo mu akuo oka moarefo ne wo mu akuo is talking about the demons ababa won so obesisi won to madan atwa ne ho ahia obesisi won to madan atwa won ho ahia na wo mu biara didi na afa wo mu biara bedidi won afa ose monchire no so osa monchire o ma ne so sa mo so do ma yen koto na bia keke media me ho ofe metafaako monchire no so sa mo so do ma yen koto na bia keke yemie me kasem we na Ghana fo nhye no nso empofiri mu o ababa sanyinam awia da so mera awia nkotoye awia da so dendenden ane abatintiatia munga etio besu ama masu nkranta batwere ko tar so na Ghana fo nim ntia adia bia ne se kwaye ejaketwa na se kwaye kase ejaketwa eba edawa esenketenkete obi nim se abehye ama kwaye kase atom ekese Ghana fo ye ni frifo na Benjamin ma mumam huaja. I'm talking about the last born of Jacob. The last born of Jacob. That is Benjamin. The last born of God is Christianity. We are Christian about huaja. Efre bufushia eno ohawa abanu. Mekasatra mo. Munsi franka muma urade wuri samate nsraban. Na mu ya urade dia. Odwarefo be dware ne namurum. Obata benyinsay awo abaka no awo no dwane yemu ankasa ane hwiramo so ane abaje na wo ensuo tifi ensuo yiram so na yiri ana abata betu mirika famu obi ba furu dua na so ansi fom me kama Ghana fo atiase se America tuo bi baba de won to mirika da ba hase atu ya kan mo nim se edi agro Miriam ya somafo me kama so fa wan fa metim baby that yes you the bama kwakutu aso wase monchire ne susa tire ne susa mon so na ma yen koto na wiakete yemie na de resa ade na abasa no na anwumere sunsumu atwe ade anwumere sunsumu batwe mon so na ma yen koto na sorry yen koto na nadu na yen ko sei na aban yen ko sei na ban efa na sei urade asafu nyankopon ya ba sei aban efa ya ba bunya from agu Mia from Mia swaba Mia wonyuru ya babuwa tuwagu adala kuron aba jiragu from wakani siya obichi wanu hana ninu wapra tasamini adala fa mekatro abrantia efre na de kromomom huwaga akristo fomo ya huwaga uso ya Kristo ni ampa transraban na rai na bo huaja na sufre unyankopon e bi odo be se ni nyinaso amen na me kan ma sa si sub dia bio se atini die nti wakwase ehura mane ampa o akoma primiti osaya batu ojimifo jemeso amen akoma prim jani ahantanti ahantanfo wo mpofiri mu a wonim se wo ne bato no me katrao bo huaja wate fa hujo nyame jemeso amen aja to so kai na se Awurade asafo nyankopon si ni asiade mumu Yerusalem nuyangu mumu Jerusalem nuyangu asna me kan na da won mumu Jerusalem nuyangu na mon hole ho epie mon hole ho mumura ho nyira mani pie eyekura ese asotwe eyekura ese asotwe amim die nko ala ne wom mate me kam wate anya bible na di bo na masotwe na na nyadu ma wira to da na nyadu dan na sasotwe o ma we asasotwe efirisa ayo mala ya kam onyame asama che atetiro wo kasa na himfubu afu o mala wo ku yi ataya yetime ba tu kotu Ghana ya ponya mi asem ya ni nyame asem mfan bisia semnie adia ya wira tira kwa yesika adia ya wira tira kwa ya ahode adia ya wira tira kwa aya japade what you say sa ma we ha
etua amanfo ato abagu no ada so cha de aban wo ya bankura ni zetumi e ka tira wo nyoma sesumasi ha mama kan say am people for timi kan chen so omu tua gu baabi omu bi ana this for so timi kan da ammunition so many ammunition gu baabi bia boa no ho ha wo boa wo na de oteso ne hwa baabi a wo di gu ye de oteso no woni what yes me de me kasa bebuom ne buba ne tibatia ntokwanpada anka me huri ye e di social friendship ni na saya no social me do ne di badware de ahoba wuro mercy oh lord me ka tira Ghana fo sa sumdue bia no ye bia to fam na no ma besie na nyumbo ba wi akoro ka kira bi na ye de botan abayi enua obi ba jani akosha butan to kurum na waso butan se fami hinta me ka tira wo sabra yi dia ya kan so ba ka se di agoro beri am ya da uboni o otefo bati salabaria fo nya kokobo se ya ebi ankoma na ansai salibia enya kokobo se ya ebi ankoma na ansai me ka se tira Ghana fo mpadimfo se omu hweye na amfa on so amasimpe dia ne baba but dia nam so baba no onu ode na sefo it's a deep Ajakinkai verse 7 na said ya subura mu nsuo puba no anida me da ho ana urade di Jeremiah 6 abatra ma de no se kan ni nyina sa na ma yawo man afemi de o me sha Jeremiah 6 na fa kwati se nipa act kire me de besi ne de be kwa beba tasemni empofre mu ne ya home to ma be pawo na mframa bone bebo me brichi abo atamre se ba wo me ka kire mo se antuma ayituma be si asiri nyina tasemni empofre mu na mu dia so na akokwa ebabu ato me kan ni nyina kire mo ada aye kwasi ada me kan ne brada urade fa me so kan ana odi ko na me ka kire mo se mu hweyi ba bia o ma na duru no men ka kire obi so o mra bisika. I don't need your money. I need your repentance. Nyame here bright. Ade urade hwehwe ayo man again sakra. Jeme so amen. Amen. What dey your wosem wosika? Mafura lupre. Akoya ba fa so dia akofura lupre ne hia. Say lupre ne baba ba pack fi abobo anu atowa. Enie. Me kam wate. Wosika aba me ne ma nyamobo. Obayambo. Me catch you untimi me store. Port say nipa ne gina ho. Adana nkubi nsie de bomb baba batu. The catch now. One software, one so much sorry. I was some kind of kure. Never to watching. Defe. They say a double do no. A software to for by a mobo. A bit careful also to say you suicide. A tifa, a boy, any never with a crow. A bit probably be many patria say. Obi Pia Bonte Kurabate. Obabu says, Omuni. The catch now. A command but two. I'm a slim one nan kotoje nyina ba hojo na nan kurama hojo enipa da sene enu mbatu aduane siwo na so hu so de bi shawo num me kama Ghana fo tiasia sa Ghana nia every say ya yasa dua batie mercy oh lord miti consider ba na nipa ba boda uro me nipa tiasia obi apese soro abafo ma tete soro ansa nso mon kana mun hu ansana Israel Jerusalem ebe senu awade amfa so abofo ofa nipa Jeremiah yo eso na boda uro aso bona so ma na ansia de opeso ye no aye ati mona ma hemfo mon sakra me de me gusuka bia akoso no me se prepreja but munim takra ojem obi afanadwen mama ka je o se obi afanadwen verse 7 Osina said ya subura mu nsuo puba no. Said ya subura mu nsuo puba no. Said ya ne boni nsuo puba no. Said ya ma ne boni puba no. What ya tirimode ne hyeso nka wo. Ya tirimode ankasa. Ani hyeso nka wo ma yi. Ya de ne akuro wo manim da. Ya ten hyeso. Ai de show ma nsuo. Ya tirimode nka. Tirimode ya mparufo de sankwada so. Ya ten ka wo ma yi.
yɛte pa ne pa Ghana ɔyɛ sɔfo ɔne ne nam ɔbɛma kɔma de na ma nipa no su yɛte nhyɛsoɔ ne atirimɔden ɔde sika no agu ne ka boot na ɔne ne yere ne ne mma ɔmudi yɛte nhyɛsoɔ ne atirimɔden ɔbɛtɔ ka papa prado ka papa bɛse 8 ne susuni fie nipa baako fo tradu hama ɔtena wei mu kakra ne watena wei mu kakra na asɔfoɔ no tete hɔ na kɔm de wɔ nti asɔfoɔ no nni apayɛpa ma wo ɔnwene wo ho ɛfiri sɛ ɔnim sɛ wonsakra te nhyɛsoɔ ne atirimɔden ka nhyɛsoɔ ne atirimɔden ka yadeɛ ne ɛkoro wɔ m'ani daa akwadaa wakɔfo no bɛtena wo fie sɛdeɛ ɔsi ha no nti akwadaa ne ntia mu ayɛ nka yɛ wɔ nyame anim mfuo no so nti na ɔde asotwe ba wakɔfa wusia ne agyanka bɛtena bɛto wotumi teatea no makwadaa su kae sɛ ne maame awu nhyɛsoɔ ne atirimɔden ka ɔman te sei sɛ sɛ wonam kurom a amɔbɔ wɔma ɛtɔ adeɛ yi sɛ sɛ obiara nam kwa ho a na nneɔma kura no kora na ɔde kɔ no yɛtumi yere ne gye nneɔma no kura no na ɔde kɔ no o adeɛ a yɛ kurom fi ɛne sɛ obi kura nneɔma ɛkorɔ adeɛ a yɛ kurom fi ɛne sɛ obi kura nneɔma ɛkɔ ayɛ na kaa ne nya baabi mfa moabobɔ dam double road mode one road ayɛ car parking place na mogye sika ana mogye sika kakwa no nso tutu a montimi mfa nyɛ hwee sikadeɛ yɛ ɔmo da adwuma de ɔmo nyɔ Ghana no double road o na wɔsɛ kaa fa mu ba no wode kaa sisi kwan yɛ stores nyakwa mu kuro bɛsi wode aseɛ wode kyɛ sɛ mehwɛ ɔma no a yɛhyɛ nipa so te sɛ deɛ nantwikafoɔ ka da ntwie ahyɛ yɛ nkoa wɔ ha tiɛ mam awerɛhoo wɔka ne sɛ a obɛgyina na sanya preaching yes wo de a pona me ba kama onsuma obiara that is why me se man pamasem dabi na nyame agye ma no masem so abu aka sa asemo onsuma obiara wo de pa fadum na road akɔne ya double road and traffic nje dabi what you say come for you one side mo di paint ya asen I know the paint white asen sign parking place na car na park no mo ji hu ska si ye hu de what you say obini ma gu ni nsa so no na pavement so ani acho areho ni acho you do na de simple ni acho what you say another me say wo mo na matwea ye odi grofo atwea yeah Assemblies of God we Bible school ko for kreka boom what you say Assemblies of God we Bible school wo nyi usofo wo be twam fienum usuku na wo ko anenka ho wo ko ya practicals 5 years na so e deserve se ye osofo a wo so de on nam wa na ya frɛ see from us I am just voice you feel patrapa because I want to koso patrapa you see why na koso nti ofra ya no agadan de mu ye nyina na sam sofo na ma lances na fako bi sorry on said you sit here what kind of kura enipa ni so oye abrante wo fukura ya kan na me obu betumi afu me ya mfa ho we kwasem ho ada de pefe asada sifo jeme so amen adia ba ko me pese ya na fo ye hunu no se boni a ekoso wo fam ha no e dangerous so dom ni gomoria e dangerous aja kenken o se verse 8 inshallah ma won kyerɛ wo na mekra anhwe mfiri na mama wa anane amanfo asase obiala ntiso verse 9 was sasa paradisi ni obedi Israel nka ye ho pepe se bobe ho jeme so amen ya ka so obi di ho nka ye mpepa obi adonafu na wa fa duane ni nyina awie odi ase na wa ja sase ne ho na woni na makire hwese banji bi ka fam a ho betu enti sai na urade ba ye o ma no wa sase so beto bi ama nipa ba pepe wa ha ba hwem se nipa bi kaya 1993 already yadi ye bi kire me 2003 already say repeating side year 2013 March already repeating side year 93 2003 and 2013 amen adiye ni nie me hunu dia kase aya hudu omienu jeme so amen na sa dua no
ɛyɛ dua ɛfɛ yie baako ahaban ɛne na ba ɛyɛ yellow dua na bana ne nyinaa yɛ yellow na ɛfɛ yie baako nso ahaban ɛyɛ green na ba ɛyɛ green na bana yɛ green na wɔasi abɛ enipa bɛsɛm bɛsɛ aduonu wɔasi ano bɛ basafa bɛ aduonu na wɔasu sia na mewuru sɛ deɛ yellow no wɔm ho no yɛde Ghana flag akyekyere ho enti mehuru ya no metwe bɛn dua ɛyɛ evangelist akwasiewa ɛna ɔpani bi a wɔde nna pii ne nsa wonwi ɛne ne nipadua hoa te sɛ snow ɔsi kɔkyea ɔbɛgyina me nkyɛn busa me sɛ dua yi mmienu dua yi na m'ani gye ho mefiri Ghana nti no ne kaa sɛ dua wei na ɛfɛ na ɔno nso kaa sɛ wabua ne yɛfiri sɛ mu na afiri wate aseɛ ɛna ɔka kyerɛ me sɛ menhwɛ dua no mmienu deɛ ɔbɛyɛ sɛdeɛ dua no a na haban teɛ yɛ green no sɛdeɛ n'anim onyam teɛ no saa na ɔteɛ na sɛdeɛ yellow no nso ayɛ no saa na ɔman no ayɛ ne mbusa nsɛsɛ no ɔso wɔwuru dua a na haban yɛ yellow da na sɛ bɛwuru bi da ɔse yareɛ na wɔ mu afɛmi gye ɔde nam sɛ what wɔsɛ dua korɔ dua biara yɛ green ɛyɛ dɛn na wɔbɛyɛ yellow wɔma bɔne no no na mede twa asotwe na hwɛ deɛ mɛyɛ mpɔfra mu ɛna mehunu kyinhyia mframa kɛseɛ Ghana foforo no motia mframa ɛtwa kɛseɛ paa ɛna ɛgyina faako na mu kyɛɛ fɔ ɛna kɔɔyɛ ɛba no ɛpiefirapuoyɛ atɔyɛ atifi ne anafoɔ na saa bɛka hyiae ahoɔdene mu paa na de ka bɛkyekyere dua no a yɛ green no na atwa ne ho saa ɛna mu sɛ dwa fɔ na haban kokora nte dua na haban ante dua na anwoso ɛkɔɔyɛ asa ba no asa deɛ ne yɛden kɛseɛ saa bɛtwa sia deɛ akyekyere ho yɛlo no ho na yi frankaa no kɔ wiem manhunu baabi ɛkɔtɔe wate aseɛ na ɛfiri ho no na dua no haban ɛne dua no ba nyinaa poro agu na amframa no kyɛɛ mu nan amframa no kyɛɛ mu 4 amframa no kyɛɛ mu 4 wate aseɛ ɛkyɛɛ mu 4 na wɔde ɛpra kɔ atifi awɔde ɛpra kɔ atɔyɛ awɔde ɛpra kɔ anafoɔ wate aseɛ ɛna wɔde ɛpra kɔ apuoyɛ afei ɛsɛ atwe me bagyina a dua ne ho ne mbusa sɛ ai dua yɛyɛ ni ɔse saa na da bi na yɛwo man no ɛfiri sɛ ɔman no atem anim atua ɛmu ne papa ni hɔ hwan na mahu no na mede makoma ama no na ɔne nti mahunu ɔman no mmɔbɔ ane ɛkɔ na ɛkɔbo ɔman no mu kɔkɔma me na deɛ ɔbɛkyie no magye no na deɛ ɔbɛpo no ɔbɛyera mepɛ sɛ ɛnɛ Ghana saa de yɛ wei about 2003 and 2013 that's free mepɛ sɛ Ghana fo ntie ne yie wɔn a tie me kagya tia pa ne meka ho asɛm paa na ataka tie ne yie ɛtwa sɛ Ghana fo sakra adɛn adeɛ a mewura firi hɔ yi wadwen sakra wo ɛnyɛ sika amen ɛnyɛ dan nyɛ twee adeɛ a mewura firi hɔ ayi wadwen sakra wate aseɛ amen aberanteɛ a wotie me ɛna nɔpɛ mebisa wo ɛnti sɛ Ghana ha woyɛ hɔ adea wɔyɛ kyi na wodie wanyɛ kyi na wodi wate deɛ mekyɛ no ase tiateɛ no so ɛso wɔyɛ kyi na wodie gyeme so amen ɛna nɔpɛ yi mepɛ sɛ wo a wotie me be very careful be very wise be very careful be very wise what I say yes
one shey when betie na akosi ana me se eye kokobo di ana me ka tire o man no kenka kire won no obadwema onfa wa onpa mentime chichiro na dia me namu amen ajayanko verse 10 was when na menkasa menchire no ana urade mfa no so nkasa nchire no na minya danse na watie wana so asisi o man ni pa so asi untumi nti asem obia chicheska tell me Ghana oya di no papa ayedin papa masa mama se akwa bia ba o masikaduro na no boy di no ko bom o se usika na ba masa Ghana din mintumi so lo mesi sakra o sika ba na de to korase mintumi ntira se sika ba ana nyesika na de to korase be de mabobela o manu ni paso sisi hwe wontumi nti ase wo ka de ayama no wontumi nti wo punu egu na so wontumi nti nyame asem hwe radio asem na da no ohirade asem wo hoi adare Ghana fo ahohora enya wonde nti urade bufushia hye nti urade bufushia hye urade ma brane me ho so hye Jeremiah se ma brane me ho so hye hwie gumro no so jeme so amen wasi asem ne kan mro no so motofo ane marante asafo ni nyina so na obekire ekunu wasi obekire kunu ane yayire nyina enkokora anya di one je wadi na pia na wona fie be ya afoforo de jeme so amen wa ya trosem o we ya trosem fie be ya afoforo de wo ba dwane afuru fie wo nanani abetlem nsase ni yayire nyina ye jeme so amen ansase ni yayire no nyina ane yire na metreme nsa maka asase no so fo wasi obetlem nsakran asase no so fo urade asem kinkan na efiri wo mu akuma so kosi ekosi wo mu akase so nyina ye do furupefo oya do furupe efiri difo so kosi asofo so obaje di sa president aban kofo mu Lawrence no mo bayi nipa ba kofo atekureta bro be 500 se we know so working na takureta ya petrol tanker e be dia lovely good to lu plenya what you say o man sika no ba kofo timi fa ejina ne na so toka mako 400 kofo sika no wai brand new enye home use na sika no wai ye tete na ba kofo akoto alupre no man mu ni panso tware yese enyisie ni nyanka ewu adufuru pa o kan wase mini alupre na obi na ye so anka ban so o meme cheche what you say adufuru pa asini ni alupre ka ho de semini merci mama nkan say Lawrence intimen kan jam so man sika bi ni no na odokokofu kufuo the same thing kufuo ntimen kan da no banchifu I know sir what be man panini die but mon kan kore what you say mon kan kore pani bia okodi pani no odi ne nsa bombi efire kuma so kosi akeso ne do furu pa fo efire difo so kosi asofo ni adufo oya ye nkontompo da osame maikuru adwenharo so kasa so amen otimetra kasa masakuro no anti asumdue baba so still na kuro no tu asumdue ni ho bisu onyu na emiemi otimetra kasa masakuro no yare maje ko that's Ghana for you. Masada the pesa o Ghana tie na dabi atoa yo dabi atoa we je tun so akwanse ni baabi awu afa ade akwankyere papa akwanse we akwankyere nyane se firi na hwehwe onyame yesi bo ho adwa firi na hwehwe onyame na tere nsraban pa bo ho adwa na hwehwe osusuru nyankopon na tira kwan e bi obenu ho ade bone o paso de yo ma no nini wofo ate sa kokoboye no nini wo here apai mu ya de adema o ma no wanyina ye we American Ghana fo ahemfutie na na sampe ni tie na tie anso de ba wasa ne sirem jeme so amen ampanfo nyina tie anso de ba wasa ne sirem ento no ministers nyina egu omasum to was boa aja to so kan wase na wasame maikuru adwenharo so kasa asumdue akasa asumdue ni ho wona ni wachi wari woye no achiwade a wama ye no wama ni awu ho dabi wani wuyi wona ni wama ni wama ho dabi sa bare ma to obi anu no onu ni wama ho osi de sa ba fa ni nanku ba wanu no omu ni wama ho osi de sa amro ba ketuo ko wanu no onu ni ho osi dabi wona ni awu kura ha na no me ka tro se o ma bi a o ma na da ni nsanom no amayo I under curse from God. You can catch it. With the Bible, yo. With the Bible, so na do me mo na mamu abo bro. O manu mi nipa nyina ba dare sabia. O be prayer. Jeremiah 30 you can catch it. You can catch it. I am no man the more man.
Jimeso amen. And then Radia Koyi Jeremiah chapter 6. Abuse what you mekano kura no amfa obi kura se na nkum kwase wi amen kuma kokoba yo me mfa ho yo me kwase wi amen mfa ho entime na mo nsuro bia no fears nsuro bia because some branch and I am Jeremiah and Wamenem one to another so kwase na branch I get to asokan was when a new word what you again Dabi when a new swan some the same to a better to atofu a brand rabbit one so a rather barbecue was so much as a radiation so radiation what is was a tuba copper bomb back on sa akusi okuromo and yes soldier for no community power timam hurufo dia watawo otime ba ofia de sika betwitwa as akwasi dia watawo otime sia de sika wo him akwasi police ntiwo bia no police no kure nyano a ya ya do a wo so wakwachi obi what you say ntime pesa Ghana fo adwiri kwachiri ti asabiri me pesa Ghana fo ye interest ni anwene ni kwachiri ni ehunu se nyame wode na asem obanyo obi obo degree o dabi da ubuni be na o mari ade we sa quotation na urade be yichira me no so kwa katira wo man sadia tia no sa na kano kuchiri monte what you say so young show Bible school hodo ya biebi wakonfo twa ne mpesegu 3 months ni akotena ho 3 months ya hodem wanya konfo wanya konfo ni amane lances metini mukuranye onya konfo son of woni pa ya nkomu be wodenu ya na me ya adoma akotre na no onu wi wakosalo school 1 year wie akada na watwene ya ko graduate mu awode wo o se begyina pulpit wogina product so chiwi this is so obi ankoto anka na kola modu ko god begyina pulpit o se no digina ho nhira wade so ti asemni enti amama hunu se abanfu abawura asofu duma no bebre I'm not against anyone so you suffer wo na ji amanfo sika no awode wo ma on prosper da wasa aka on prosper da because a mere Moses I saw on sofno wanyiska on prosper da na bebre for wajimi mun nyansa because me malansis tasemini Juice 6.5 hey no na shall uko school kula utiase wangaza utiase paper no ne card no 6.5 ube komunso no sa sofo no so no edwamanfo eh me pesa ene me say me ma wake asema America minimini America me go evidence petit ben kasaw me asemini ya frakan what you say me krama ngudi ya ngudi no bi akan ba bi a wotin no bi afrakan adanse fo me pesa sa suban no amwa c'est ça agade do wo pesa Ghana fo nyina huru se yesi habodom kuma ene se bobetru no bonin kitinkiti ayeye nisuma so no ye muni se aboni o anu so na do yeme eba nyame di adom ma wo charge o charge when was we dwene nyame di adom ama wo no o charge o wantawa ma apostle no konya na hene na wo ye je wusansan ye de ma wo ye ka apostle no obi churches what do you say so no obi say go te faako obi di akura na o serango what do you say obi di am na tim obi di no tim anya no ni asem me pese Ghana fo nyina ti no mu di akoso no awrade do no wo so wagye no se ne sachera obade ma mesraw ne sachera sesawati amen na jinyame amen ka kra bi na Yesu Kristo ba pa me dawra me bono me sika twa ndiye na me suson kwase asem so that's the word of God amen we am evangelist na ujimia nso mu a yam ndiye we am prophet jimia nso mu a yam we yo hira me mfa ho dabi baby Ghana akeka koro no aduru sum yes srem boni asemro no soma enkane na nkwala atimi di agoro ma bana dwuno ndu enne di kudi dumienu kudi we what you say ena bono nso ne fa na nwura adamu a otimfo ba mu a wa sekam ekukun ode uko aje nisika ode ba ko sesi akokun na die sasa baby Ghana akeka koro no
jama so amen Amen. babi aga na ekeka koro bonim ni anamo bonim alaya food the bonus secret judges Yeah. amen judges apostle from padufo asojafo evangelist akwasiawa.com and awutie titru me kura de me see enka akọ to dem no wanhunu no kura ka wura so dem a wosa no kura no edida ho na nka wo sisa bi ne die amen aja yanko verse 16 no se awurade si aha munko gina okwan no so na monhwɛ na mommisa tete ata wasi sɛde asafo awurade yanko pɔsie munko gina okwan so yanko gina kwan no so na monhwɛ na yanhwɛ mommisa tete ata na musa tete atempo no pa ne wɔ baabia na kwampa wɔ na momfa so na yɛmfa so na moanya home yɛbɛnyi wɔ home ama yɛ kra ɔnsi wɔse nanso wɔse yɛre mfa so gyeme so amen masamu a meka twa tuo ni masamu a meka twa tuo ni wonya dagye de whole Jeremiah 16 no 6 na dagye kan kanina amen wɔse monkɔ bisa na monhwehwɛ yɛkwampa tete atempɔn no baabia kwampa wɔ na momfa so manya na momfa so na mobɛnya home ama mo kra wɔse yɛre mfa so ane ɔma no nyinaa sɛ wa yɛmfa so ɔbowa bi na ɛkɔ so ka kora ɛsɛ yɛntie yɛmfa so yɛ ko bɛka sɛ woni nim yɛ dino kasa gyeme so amen na menka sɛ mekyerɛ bɔɔla so gya wokɔ na ahye anofo nofo mane bɛteɛ na bɔɔla no nyinaa ayam ɛmawie hyɛ wɔ aseɛ na apie soro gyeme so amen ɛbere bi bɛba ama nipa to nipa boɔ na deɛ ɔmfɛre nyame bɛbɔ ne din na deɛ na ɔso wɔ nsuro nyame na afei wobɛsuro nyame ɛtɔbere bi a nyame de nahoɔden kɛseɛ twe nipa bata no ho ɔpra wo yɛ ne wɔ mo anida hɔ gyeme so amen baabi a ɔmaa no keka kɔ naduru so mu tete atempɔw yɛkwampa no baabi a kwampa wɔ momfa so manya home ama mo kra Abraham na ne papa ne Tara wo ne papa yɛ bosonsum ni but Abraham create a good foundation wamfa ne papa bosom awɛ no ho Abraham di Noah nyankopɔn akyi ma Abraham so bɛyɛ agyidifoɔ nyinaa agya ada na me nso bɛbɛyɛ kristoni na Abraham kwan no so deɛ mesɛ memfa ɛne ɛna nanom amammerɛ deɛ ɛne nanom amammerɛ Abraham nana amammerɛ ɔto twene wata sɛ Abraham nana amammerɛ ɔto twene dabi ɔtena ase ahyehyɛ Noah nyankopɔn akyira kwan tete atempɔ baabia Abraham fae a ɛsii no yie baabia Isaac fae a ɛsii no yie mom yɛnhwehwɛ gyeme so amen ɛnka ne nso obi fira asɔre no ɔba huhu na na akɔ da nyamesom yɛkasa sɔfo na ɛkɔ ya na afɛre no ne dressing na appearance gyeme so amen sɛde wobɛsi akasa ho afa ɛnso nɛ sɔfo atwe ne ti ɛnɛ sɔfo atwe pɛmen ɛde abɔ yɛ tum sɔfo atwe pɛmen wayɛ kɛs wɔ na pampam sɔfo no ho nyi runabout woyɛ sɔfo atade ɛhyɛ no a wɔhyɛ tube ana ne ba mafia n'anim wate aseɛ sɛ sɛ wohyia ne ɛka sɛ wɔyɛ sɔfo a ɔne gyasi difference nim wate aseɛ adɔfo nom medeɛ mekasa kyerɛ mo matade sɛ wokɔ no meka kyerɛ wo hwɛ ne wamfirim bɔho agya wate hwehwɛ tene ne nati no hwehwɛ nokorɛ ɛfiri sɛ Awurade ɔne nokwafoɔ nanam nokwasɛm na mafoto sɛm a meka kyerɛ wo nai ɛntɔ tirim hwɛ yie na deɛ aba ne anyan hwɛ yie na mframa bɔne bɛbo ɔman na amama atwa hyia no wɔn bɛte na ebi bɛbɔ yɛn nsa no ebi bɛbɔ hwɛrɛma hwehwɛ na ebi nso ahwɛrɛ hwɛhan no aka sɛ ei dua ne si wɔ frɔmfrɔm na afɛ deɛ yɛ dan ni ɛna so ahahan ɛne so aba nyinaa piraguo yɛnya boafoɔ yɛnya boafoɔ dua ne deɛ ne nhira so ntu ɛbɛkɔ so asi wɔkɔsi berebi ɛberɛ fa ansa na afofɛ na dua no saa gu nhyirane na wɔn a bɛba kyerɛ no bɛsuo nyame firi sɛ nyame abufuhyeɛ nti ɛbɛbɔ wɔn hu sɛ nyame anyɛ saa na ɔnyɛ nyame na ɛka kyerɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ yɛnhyɛ yɛ na nyame abufuhyeɛ anto ɔman no so werɛ ɛna nɔpa yi Awurade akasa kyerɛ wo wo a wasoa bɛtie tie wo a woni aso mekɔ sɛbi Yesu se mokɔ ka sɛmpa no adeɛ wasoa bɛtie no wanyɛ da ntie aberanteɛ ɛnɛ
Once you got on some specific. Over we. No wonder. Abeshaw. Abeya huegu. Shegu. Gare. Pasore. Bla sorry ne. Bla. Jemeso amen. Amen. If you medical for humbo nyame. Zephaniah chapter 2. Odifu Zephaniah. Omemfa honenka. That's a mempon. 2 verse 1. Odifu Zephaniah manti bienu. Zephaniah 2:1. Zephaniah chapter 2 verse number 1. Say a teacher was saying such a margin Tim Weriba. Or say mon come home one I won't come home or my money was him. What the bonnie you mataya when Mama said the mansa. I'm not ready said Dan le sana basen tete. Adane sana basen tete. Mama radio bufu. Mama radio bufu sheni jane mamuswansa. Mama radio dane mamuswansa. Mama radio dane mamuswansa. Mo hwehwe urade. Mo hwehwe urade na. Asafo ne mama. Asafo ne mama bram huasu nyina. Na mo ye na temudi. Na mo ye na temudi. Mo hwehwe. Mo hwehwe tena. Mo hwehwe ahobrase. Mo hwehwe ahobrase. Wo obekora. Bia. Urade bekora mo radio bufu dan. Je me so amen. Amen. Me de manuasi. Assolé.